pro net onim se wo kyere ne deso bi beba Yesu busa ne se wanya bi wose miwura manya bi Yesu Kristo ka kyere ne se ye be ko ba bi e hodo ye ready efri Psalm 2:5 de ye ko ba bi e hodo Amen. Amen pa. Amen. Baby a HIV dura enye yare bio. Oh yes. Baby a diabetes enye yare bio. Amen. For the host and out to maintain. Yes. And to be the number the betuja. And the maneuver bomb answer. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, you put up. Yeah, but come baby edo. The first no I say I am antam baby a year bakono. It is called the deep. Your friend baby a hot dog. Say one to me and come baby a hot dog. Yes, we jina ho and so nam no wunya bi. Yes, we jina ho and so abrabon wo boa emfa. Yes, we jina ho na so niema nkoye. Wakwa so in fie sai. Hallelujah. Amen. Woka satete no say na niema tia anko bi di Yesu wachi abisi samri. Hallelujah. Amen. Sensani ni tumi na ededie. Ene de akwata say ukọ Bible school wi a wo ye sofo. Ni afre say ye transfer mu akwa. Baifo no a ono no sori tia be fie bosom no won tena classroom da. He works invisible. Bible said the weapons of our warfare they are not carnal. One thing you may be a seer, ube kura Bible wu. One thing you may be a seer, ube ye juma wu. Peter person what Jesus say, and then nama majuma, and then nama. There is nothing in the sea. Yes, Christ say it's because you have not gone to the deep. One can't go near don't hear. Hallelujah. Amen. Nema yare kwata enso no ye be matete gram wanda no ho odene papa yi kwata no odi ti krom ho every day anopa wia ne anwumre nyina no no wakata so kofo sia no nema strong man e ko ono nko an nim ne ha no obi tia me obi shabe to TV so anopa wia your body di sister wedi an ho ofe a girl yi ho ofe bra yi gina so nanso ono nko ananim ne wakata so wodi nam ono nko ananim so wakase obie na no wakasa obehunu se enye easy sa eniema ha dwene nemi akata ne kwata so sa no wodi nam kwata so ye chiri kwata wo kronim. So he was a strong man with leprosy. No, your man wanting. So kwata bay na na wudi tie me. Dia no wakata so abosu dukui. Fia dodo a wudi se wudi akwa so dia no wakata so. Ena di da swaba. Amen. Kase amen. Amen. Bible say na dakro bi na name my oyi ni kwata do so no. Oyi na wo sa chekere no. Jesus. E ho na kwada bi hunu ye no si. Hey. Wado ko kache ni maame say sanka mi wura wo ye kromo a. Yes Lord. Me wura problem nyina ne se woni ye krom. Woni ye krom. Baabia me wura won ye kro nanso sanka owo baabia me free ba no a. Jesus. Amen. Amen. Sanka me wura wo baabia me free ba no a. Taban kan ho atono. Yes Lord. Ade a mo frɛ kwata wa ha me krom ho. Ye wo difo bi ho. Ye frɛ no high spirit, high power. Hallelujah. Amen. For the Mawunchay, woman now body for the Chay. Yes, Lord. They might say you want to put it to a catcher when he said, Anna. Akrabia Kasimbi. Akrabia Kasimbi Mintibida. Adia Yedim so be to me son Krumha, or be to me son or my Midibako woman. Martin will read you to say, yes, Lord. You would dephobia. Or to make Casagoon some. Yes, Lord. No Jawan Sakwa Safakoyajuma. It is straight. Or Casagoon some no Jawan Sakway. Yes, Lord. Safa Sawi Koyajuma. It is straight. Nana minim sakwata ye timisa nanso akora ne se obi wo baby Yes Lord. Makato se draw no pana wo Nigeria nyum say e wo SOMPA TV, SOMPA radio, SOMPA Facebook a eya men nkwa wuntie katira wodamfo ne wodofo bi. Yes Lord. Obi a how bi da no so say high spirit anaba no. Amen. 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 Ubesha bibia na mi ngugu so egu mi so.
susum no beti ase. Yes, Lord. Number ni 053 053 433 433 12 12 99 99 053 053 433 433 12 12 99 99 053 053 433 433 12 12 99 99. ye be bompa ye mene wo be bompa ye nsa Yes, Lord. baby a wo free baby yara no enne ana metena se efiadai na meye counseling Yes. misia wo bia wakata ne kwata so Jesus. wakata ne nsem bi so Jesus. Batimios ti wonyina na obi anim se de Batimios de sika no pe wo sresre sika eda wo hia Yesu Kristo pe wo ja sika ni nyina ho Amen. wo ja ntoma ni nyina ho Amen. wo tibirika no se mon kan che owura de se meba Yes. Yesu se obi freme afadi e papa be duru Yesu Kristo nche wie ye pe asem no asesa Batimios sign a wope was in sika asem. It's not about how much, it's about what can happen to me. Nemum ne bet me ato me. Wa musa sika was me wura me pese me huna de. Yes. Yanti bi wona no da. And then Batimios waka ko deep, waka ko baby edo. Yes, Lord. De na pese hunu. Amen. Amen. Na wo soso ya wa hunu nti, wo soso ya wa hunu nti. Amen pa. Amen. Encha ye ba be ko ne yakotia danse kakra bi. Madika maka kire. Sesi adanse no bebre ba. E wo studio ye gu so ye ho adwuma. Every next week iko. Obetie no so nyina. Amen. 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 Adofo asandi message se sofo. Ye ne we ya asori anopa. Obi se be first time me tie wa no. Metie wa pa na me se correction sofo obati radio so ye to offering. Me nso matu bi. Na me nso metu bi. Wo se woton kente. Kente no woton. Yes. Wo kotira kente no ho a. Ebeka se ni kente no ntwitwaso no wote ho. Na da wo tu bi no. Yes, Lord. Wo se sofo efiri se mo kente me hunu bi da. Yes, Lord. Enchira wo se urade to meet yase. Amen. Makima se Bible no se to me ni mu a Bible no ye book. Asori da no se to me ni mu a asori da no entertainment hall. Ade ma eye nyankopon de eye ni to me ka ho. Yes. Wo se me ma mutumi se muntetia wo woni enye nyankyere so. Yes, Lord. Eye to me, eye authority, eye power, Yes, eye Lord. strength. Amen. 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 Eji ekotia danse wo de bomode na be wu TV no. Amen. Amen. Fatu SOMPA TV. Oba be hunu African strongest Ghana nyina ni Africa nyina ni ano ho odene. So ogira MCUC asori dem ho edi adanse se aha na me ba ya me ho Nyankopon kasa ma me. Obewe obi a wobubuo no obaje akwankyere se o hospital oduru warum doctor say ehimfa ne ya o kire doctor no pe papa ina asori e wo gi he ya. Hwe nipa dodo doctors nurses wo bia nte ase ebin sida wasori anante. Hallelujah. Amen. Ubahwe wonuma to kwai obi se me visa 2 years ni me ditu mu me kura de mafa kura de me wura fi kura mpo me wura fi mpo me wura fi mpo me wura fi mpo kopim se me di call baby a odo. Yes, Lord. A place of the deep. Baby eto. Nipa ne de ba ye no Nyankopon to mi na ho odi nti awurade atie na awurade akasa ma no a wodi adanse. Amen. And now me no kasa yi o Canada. Amen. Na what yam no koye. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ukwada me ya cancel sa na ababa wa ba ko ye friend Elizabeth wono no so ne nikunu o maba wo mmiere nyina kuta visas. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 O mmiere nyina kuta visas. Yes, Lord. O se papa sanet hatiana say no obi aba wonya ne nsankyere ne ana. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Enye sa die for na ben dem Nyankopon no pese wo kyere wo ne do. Amen. Nyame pese wo kyere wo ma hunu se wo ho. Yes. Amen. Yeni adanse ma ye ho ebeka sa ne ye na ye dabi eye Nyankopon na akere ne do bia mankofo bi kofo bia no ma som Nyankopon acha samre wo ma ba mu buo o ma ba mu buo
Hallelujah. Amen. Enter kwa yekotia dance na answer na no. Matthew chapter 13 verse 24. Matthew 13:24. Yenye no ntem. Le kabadolo hosari. Lel Adonai Sabaoth. Bedewasi. Amen. Ewo Yesu Kristo dimo. Amen. Matthew 13:24. So wotie me unso fa Bible no bi na ye nyina ye nkɔ na ye ni sunsum komo samre. Amen. Baby aduru eye sunsum sam. Yes, Lord. Me se baby aduru ayaden. Eye sunsum sam. And now tie news no yese akwada at the age of 10. Any at the age of 30. One ma kan bom akokum akwada e di koji sikaduro. Jesus. One mo koye sunsum sam. Why not tell Quran say one fabric be and cabra bono who any? What ye a name cry, a name cry, a name cry? Baby, we are here, Druno. Yes. Matthew 13:24. Come on, Matthew 13:24. what's it say? Wasi ayo ni wura hobe. Are you ni wura hombe? Ko Obu wan be foforo bi se. that Christo bu one before from say. Osoro ahinde no te se onipa bi a ogu aba. Nipa bi gu aba, kasa nipa bi gu aba. Nipa bi gu aba. Wa ba ye wa brabo, nipa bi ya wo gu aba. Yesu na kasa. Ana what trouble say? Osoro ahinde no. Et said nipa bi ya wo gu aba. A man that sow a seed. Nipo guaba. A nipa bi ya wo gu aba. Nipa bi ya wo se adwuma bi ase. Yes, Lord. Nipa bi ya wo kwa aware bi. Nipa bi ya wo make plans bi se say na meye. Jesus. Nipa bi ya wo gu aba ko. Aduonu num no. Aha. Ne nipa no dae no. Na ebra enipa dae no. Kan no ye ba me o se dade ye. Na nipa dae no. Na nipa dae ka se nipa dae. Nipa dae. Ya wo mra nipa da. Yes. Wakogu aba wie wada. Nipa dae. Sa fe no wato ani. Sa fe no wasore ye. So no wada. Was it na enipa dae no? Hallelujah. Amen. Enipa dae no. Kabadola gadaya. Enipa dae no. Jesus. Enabaini nabeni daman sem siachie. Jesus. Ne nipa dae no. Yes, Lord. Obi egu aba wi akoda. Wa make plans what the life mo wi dada. Yes, Lord. Me se menyina me yesay na mabra bo be yesay. Ma me wo plans bi di ma wo ma no, but wo kodae no. Jesus. Okro school ya catch your man pen say twere myself. Me ka me busa asofo egu ha nyina say myself from twere na say adwuma you do in future no eye dey ya wo beti president wa ha. Yes. Wo beti president manifesto wa ha. Wo beti members of parliament in ka wa ha sesi a ahaba political army commanders. Amen pa. Amen. Plans ya wo hono nanso nipa da ya no ogufo no nya kwadofo wo kogu aba. So man nkura mun kogu aba man. Wo ma kogu aba. Nanso wo da ya no emra nipa da ya no. Abeba no waguo. Relationship be no start here. On say wo your ba pa nso so. Etuna bia ya na wo hwehwe ma hunu se e di asem na ekoso. Jesus. And then me no ba be ko ba bi e hodo. Yes. In the name of our Lord Jesus. Amen. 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 Eye tidie ani to me. Na me free answer a makotena se na me no wahia. Na waba ne di wo wabra bo honkomo. Amen. Ehɔ na abɛhunu sɛ yɛwɔ baabi a hawɔ ana yɛwɔ baabi so anu yie ɛwɔ. Abrabo wɔ yi sɛ ɛnyɛ akwadwofo wiase o. Sɛ woda a wɔkyi asɛm bɛyɛ bibi fofo. Ɛma mienu da obi akura ne ba, obi akura ne daakye, obi akura ne future. Adeɛ kye na ba ko adane deɛ so. Ko no. Ɔda ne deɛ so ko yɛ no hwɛ ba ko ne ba ko ada hɔ no wɔ sesa no. Jesus. Adeɛ nti wobɛhunu sɛ akora da wo nkyɛn so no wɔwu. Yɛasesa nneɛma anadwo ɛmmerɛ nipa da. Amen. Wɔamfa ne ba no mfiri ne nkyɛn o. Wɔfaa no no wɔde foforɔ yɛ dɛn. Ɛto hɔ. Enti ɛwɔ sɛ yɛde wokɔ Amerika. Wabrabɔ no wokɔ Amerika woto hɔ nom sɛ ne yɛfrɛ. Hello. Kata bi aba o kata. Minka sɛ kata nyɛ. Nanso wo a wotie me yɛde Amerika ne kata to hɔ a wobɛhi.
Amen pa. Amen. Yɛbɛ mo waware ɔmo nka so man ware na mmom yɛbɛfa aware na nkwa wɔ mu no na yɛde aware nkwa ni mu de ato hɔ. Jesus. Tubo no sɛ obi aware sabre ya wotie mi. So ɔkasa bɛma no ho mpo a ɛbɛka sɛ ne tamfo. Nyɛ boy we de so ɔpɛ me no. Edura na dwan sɛ bebre si sɛ nipa da. Bible sɛ nipa da ne kyɛ sɛ hɔ ɛyin fo na ada. Nipa. Ti sɛ nipa da de a hwan mu na sɔre yɛ sɛ adwuma no. Na sɛ ɔmo mo sɔre yɛ sɛ adwuma no ɔmo nyɛ dɛn. Ɔmo nyɛ nipa. Ɔmo nyɛ nipa. Yɛ wɔ mena nipa da. Miludi I shigibidi in the Lord here. Edura no anɔpɔ na sɛ wote Nigeria nwom sɛ deɛ na kyɛ sɛ ida hosa ana wo ne mehyia no. Baabi a tumi wɔ ɛhɔ ne ɛhɔ nsɛm ne yɛka. Ɛnkyɛ ne yɛkɔtia danseɛ. Toa so ma me. Wɔse na nipa daeɛ no. Na mmerɛ nipa daeɛ no. Tamfo bɛbɛgu wurabɔne bi ayuo no. Ɔtamfo bae. Ne nkyɛ sɛ tamfo no wɔnyɛ dɛn. Ɔna. Ane wɔn nsa so nyɛ dɛn. Onye nipa. Nyame nhyira mo. Bɔnsɛm a ho. Amen. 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 Enipa da. Tamfo aba. Kyerɛ sɛ tamfo no nyɛ nipa. Ɔyɛ nipa nkoada. David sɛ metiri wɔn a wɔn humi gyaframa. Wɔn humi gyaframa. Wɔn no mo asɛm te sɛ nkranta deɛ nufanu te sɛ nipa wɔ ewu kakyɛ no sɛ sister manya awari o boy bi sɛ wafra me a wo ne nkranta nufanu na akasa no adeɛ nkyɛn yɛ twitwa mu koso want sɛ suma sɛm yɛ ase a wo bɛbrɛ. Amen and amen. Amen. Opportunity aba pa no aka kyerɛ obi oh challenge say ye ba bet promote me na ye de makomanim afɛ de wi akyire obi tie bi samre ya ye nhyɛ ne bɔ mane mamu da. Oh hwɛ ma ho fɛfo a wawo mo emu de hen na de bi papa abafie da. Oh ensi da. Wa bra nkura brem wo sɛ bɛbrɛ wo mmere wa brem no nkokura brem sorry wate sorry na wo so na asɛm no da. Wo so na asɛm no da. Yes. To ka kyerɛ sɛ wa hwe ya wɔgye bɛba ida ho nsa bɛkura yi mu. Yes. Ɔgye bɛba. Yes. Ɔgye bɛba nanso sɛ wansɔre a wonya bi wo ne ofie bɛyera. Amen. Ɔgye bɛba ayaresa bɛba. Kɔfo na edi adanseɛ. Amen. Ayaresa bɛba nanso wa hwe ya wonya bi. Yes. For number ni bi aye 053 433 433 12 99 053 433 12 99 053 433 12 99 emra me kasa ya no wo pese wo so dia wo betimi akoso na waso the same number na be did ida hosa to asoma me was it na enipa da ya no adeɛ na plans na sesa adeɛ ya na plans na odua no nra no na sesa ma me hwɛ wabra bom se na planning no obi abedua bibi foforo bi ɛdeɛ ba adeɛ obi adua yare bi o planning sɛ ɔbɛyare wonim sa adeɛ no it happened at once. Si preocupe. Sabre wo bi nam yare bi mo wonim ha we bae. Lady bi was sofo. Min say odo atimani so. Jesus. Awari atimani so. Be ma atimani so. And say there was last week ya mikoya ya se memenya HIV. Jesus. Na me wura ho. Me wura ho. Na me catch madam fu nurse ni bi say. Me say ni aka kyerɛ me enti die ba de pa na wɔse me ye ana wɔse da danfo no se HIV die se duru se ya wonu baduro no a etete so debom me kyerɛ wo baabi sɛ wobɛtumi akɔde a. Amen. Amen pa. Amen. Baabi sɛ wobɛtumi akɔde a. Amen. Amen. Sɛ difo na hwɛ ne TV so no wɔahyia me pɛn. Yes. Wo hu me da. What's in campaign? Yes. I want him in campaign. Yeah, it's an opportunity. Yeah. And what's it? I know. And what buy? What's it, Papa? Miss Row, and Tisadi, we bet to me a call. I'm saying, you drew a sunsum. Amen. A sunsum. Yes. A bear done, Abaho. Now,
no Mary busa say me bede na ba was sunsum no beba. Amen. Ezekiel busa bi was me your father say Zachariah, yeah. Was Zachariah wo yiri begin said wo akura no say ni bisie. Zachariah catch the bofo no say bofo Mr. Wada first of all me yiri wababrewa second of all me so bi ni ahode kura ye ne wo ba di sia na ba ba catch me sa asem we say when bofo no when no say what do you mean wo patch say when bofo no say wo kire na say na bofo no catch say me din di Gabriel Yes. and son obadu me be compare asofo a wote wo ne no me din di high spirit. Yes. High power. How dare you doubt such an angel? Gentina wo doubt bofo bi sa. Yes. Hallelujah. Amen. Okacha Zachariah say, how dare you doubt somebody like me? Didn't know my wadwen ya utata woman. Me din di Gabriel me na me gina nyankopon nim ansa na bebu sa me sansem wo se no hweba bia me gina hweba bia me friba hweba bia me gina ba bia me friba ansa na wo busa me sansem enti ye tia dance ye wie pe ye bebom mpaye ye bom mpaye wie pe ye bebie phone lines no ye free happen ye hia. Amen and amen. Amen. Was it me did say Gabriel asofo a wote wo muni a wodi wo mudi agro no enye binimi Gabriel abofo a wote wo muni a wobetimi akeka nsemu ya kire mo nye binimi Gabriel e ba bia me free o ka asem do I look like somebody that can lie? Do I look like somebody that is not powerful? Do I look like somebody that can play drama? That SOMPA TV means nothing to you? SOMPA TV Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Timi se Ghana nipa no yeguso ya register e nipa mako 120. Or how do you know? Akaka bi na so ne so a unti yanka biu e wo sa 120 no so misi obi abetumi ajoin ni bi wo frepe wo se me pese nipa 120 ne meka ho mempa kwadwofo because ye ba yesu nsuma kwankyere. Yes. Amen pa. Amen. Wo de me ma 6 months to 1 year wo beti wudi. Ubati wudi. Amen. Me bo wrade nyankopon di agu so. Yes Lord. Ye be hia bosome bia. Hallelujah. Amen. Yes, by of any person 12. Me first say 120. Times 10. Yes. Amen. Amen. To asoma me was na anadwo nipa dae no. O say na tamfo no babegu urabone ayuo no mu. Atamfo begu urabone ayuo ni mu. Na ofiri hokoi. Anu ofiri hokoi tie wo ye dan. Ofiri hokoi. Wo ofiri hokoi. Samre wo bi nam ya obi mu a ohuru ekwan fa so ba because ne wo de ba ya no wo ofiri hokoi. Ne wadi asam no yare no ba ye no wo free hokọ ne wadi amane ne ba ade akura na maye sofo enyem chese odifo adwuma no meye me try chese meye I do it meye. Amen pa. Amen. Me for me niema well was major our Father Jesus. Our Father Jesus. Ya baba pa ya biansa. Yes Lord. Adanse no I ready enchekura abati. Amen. Amen. Ya baba pa yansa. Yes Lord. Hallelujah. Amen. Was no obegu abano. Samre obi da ya ma yebegu diabetes. Jesus. Yebegu glaucoma. Jesus. Yebegu hepatitis B. Jesus. Yebegu ulcer. Jesus. Yebegu fibroid. Jesus. Yebegu awarijaye. Jesus. Yebegu awareseye. Jesus. Yebegu ahokyere. Jesus. Ti waten nani no okoduru e doctor asema wo kan eye no nwanwa. What one mo yakwa no test oba yesema ame wo. You have. When a 10 series in bottom when him say 10 series in bottom. Obi anim say 10 series in bottom. Na so ni nyina chi doctor ti bi ka cho say wo say wo fibroid. Mimi wo fibroid. Me ko fa free. Jesus. Why did ma me? Ye wo be gu ye no Bible so why dey wo call. I call them night planters. Anajugufo. Night farmers. Omu good ni peti.
abrantia wotie bi hwede we a wosisi wabrabo magazine the we a wosisi wabrabo when the big goose are feel away when the big goose are hochire Jesus the senti na nyame adoma na ho machi meitira se e wo kumase krono ma yongate yes Lord ufri se hwikura obaba ntemo a obaba betome yes Lord amen Amen. last week Saturday enipa ba ye nyina da obia metome momfa nchem pa na wonim se di fodwuma die no edoso amen Amen. the senti kura no Saturday bia no mesre se memma ho amen Saturday me maho nti wona the every day bia no they want to come there me say Saturday I don't come there and me minda and fiada and me adwuma and akwasiada amen Amen. Our Father Jesus. Our Father Jesus. Our Father Jesus. Why not be good tea? Why not be good near my way at tea? Why? Jesus Your friend will say, diabetes is for him. You're the buy and walk up. Was no a nipa die no. Ogu from being super gooey. Obegu we no walk. Over bumper yet Sunday and paneso. Amen. Amen. Never to me a sorry jina. Nia would die will be gooey. Jesus Obia to the shop mo obi nso na mo ye ho akwankyere me ka kiro say abodamfo bebre nam krom ha o mo ye akwankyere yes more dam yeah nanu me na mo ana me hu bodam ni bia wa wuro no ho na ankofo ka sese me hwe akwa ni din na ye extra me baby akwa ni free wo free ha baby da yes wo free srem achi baby wo be na kwankyere wa ha wo wuro no ho nyina ho de obi animu no wiase we say ofisira mu ba na kwankyere okumase wa wuro ne hu nyina da o wote ho no ade ya betubo nso woda bensi mu no wokọ no wakoba na be kasa wo de wiase no beja obi ade ntia wanka nko ba bi edo sabre nkofo bi nam nkofo bi stochi ade niema bi gugu ho to onko bie no na wo bia be dua bibi foforo Jesus aduma wo yen kaska wo mnenso ho ne be dua bibi our Father Jesus. was meja Meja. enipa biada sunsum biada semidua na wono so abedua semida na wodua machie adie biada wadua yare promise and faith sikasia aduma say fibroid our problem promise sembo prayer adie bia tutu somebody pray Jesus anajugufo jen waguo amen pa Amen. o baby a wayare ya wuhunu a wura be ho Jesus e ba chop mun pesa dan se ne mame
wayare me pasa me bone de na hade o chemi hwe TV no ko TV no so amen Amen. Wayare pa wo bia yare sene wosia fon na hwe sene nyankopon asia ye no fe osesofo me yare no one day pe me team ani me se me ho fa me because ye doctor se wanya yade we why na de ma me Jesus. Woni baby a woto mpaboa woni baby a woto watade enti se woto kra na se problem wo ho a wotimi ka se be kodi akosesa no na woni baby a yade we free bae Peter. woni baby a free bae No. woni mi ode bae woni mi obegu ye Jesus. se woni mu dia Yes, Lord. sorry Amen. amen pa Amen. woni mi obegu ye Jesus. mosaka amen pa Amen. ye resa dance no mransa ye nto mpa ibo no so Yes, Lord. Ania oyare yare no na no odin Ampa. amen Amen. na eye owu yare Yes. enipa kan bi abusua kan bi doctors kan bi asofo ayese onkoda ne dua amen Amen. oba ye wasi difo yesi me nkoda ne dua wa ha yesi me nkoda ne dua we sei me nso me nye obi ahwe na mpo ma ye bi obi bibi mpo a me pesa awurade nyankopon gitum se me ye ne dia Yes. Amen. eye nyame na maye bone atia no Amen. enuro ni nyina de ma no nyina da ode ni nyina ba kire hallelujah Amen. na odifo kire no ne wonye se onya gidiara ene yenhwe ne fra waye se Amen. wono na gi microphone no a ebia nkwase ma obeka no kaye mpon Ampa. amen Amen. ebu commission ni mu ni akwantia ni hu ni ekeka ho nyina da yeda awurade ase Amen. se watie ya wage no Amen. ampa awurade a kire se otumi sa yare nyina da Ampa. se wo hwe picture no sania na wositia no wote ho a ono akora no afa dia wakata me se papa eye me se mewu minim se mewu na wonim se obewu onim se wawu awie amen Amen. so awurade de mu nti Yes, amen Lord. wodi ne de say Me Vaida. vaida de Pache fra me Vaida usu. vaida owusu Pachai. awurade nyankopon nhira wo Amen. yede awurade ase amen god bless you Amen. Tumi wura no egusu ye no dwuma no gusu ye nsankyerene ema ne ma. Adwuma no ye no ano odinye. amen and amen Amen. so who dance no Yes, Lord. on ni sanya ma me no sana no ho ofesifa amen pa Amen. Amen. sa na wayare no sanka wo picture na da so no Yes. amen Amen. Amen. omo fan to TV no so keke ma me pese me hwe say picture no amen and amen Amen. and the engineer for me stress him pa ba ku bia no wote ho no amen wo de hwe picture no Jesus. hwe picture na nipa no te ho no Oh, no answer need. na hwe picture na wo gina ho no hwe picture na wote ho no amen na hwe picture na wo gina ho no aya na mo keke no wotu ye Yes. kwatena sese ya ko wua no no because doctors na ya amabre amabre afa de enuro no ano mo twetwere sa na woni mo so trick ba ko omo ya na se nye ya afa de omo twe nuro wuntumi nto ya ka se enuro no wontimi nto nti no wuye Oh. amen Amen. dia dia na awurade nyankopɔn tumi nye ganafo Yes, Lord. monte saka se yase ma A straight. amen pa Amen. Amen. onso fa number ni bi aye 053 053 433 433 12 12 99 99 053 053 433 433 12 12 99 99. ɛnkyɛ bɛbie full line si no atom ama wɔfrɛ bi na hyɛaseɛ sɛ wosiesie wo ho Yes, Lord. ɛbɔ 5 from mfiri ha Yes, Lord. amen pa Amen. na meekɔ akɔtena se okuma se kronom iron gate Chronom Iron Gate. nea woamma deɛ meni no nni asɛm na nea ɔbɛba nko a deɛ na ma wahunu nyame nsa Jesus. I don't care the distance Amen. obia bɛdua kɔ wabɛdua wie wɔkɔ amen Amen. yɛbɛkyɛ si every night planter
Yes. Enipa bia wo duaye. Oh yes. Amen pa. Amen. Ye bebo wo say ye mpaibo. Yes. No catch na Awurade say fa wo say ye pra ni fie. Yes. Fa wo say ye pra ni fie. Pra ni man na djuma. Yes. Our Father Jesus. Our Father Jesus. Our Father Jesus. What's the major? And none of pay. Obi biada. Wabe gubone. My brabo. My mem. My warrior. My jumem. My sambon boy. Say a prayer. I'm pretty pardon. Yes. Begin to speak. Jesus. Obi demo yeja. Yes, Lord. Leko husahis. Yes. Na eyi ahan na eso aba no. Yes. Na wura bone no so adadi. Urabani no so adadi. Odidie no akọ ne yam se. Wonya ahoden no na ema yare no nso so ahoden. Yes. Yes chire. Yes chire. Jesus. Yes chire. Jesus. Emo na omo ye wo ne from say. Wowa kura wonya asichire yade. David. Wowa bi wonya asichire yade. Wodi asichire gu ho no mo a enche any 5 minutes. Na bon sentate bia ba when the friend tatia no. Ewiase bibia wo de pampan. Yes. Amen. Amen. The right time I'll talk to you about this spiritual calling. Yes. Amen. And this is SOMPA TV, SOMPA Radio nko. Amen. Wuti minka wo TV fufuro bi haso a enye me a. Hallelujah. Any high spirit you hear, this is the original high spirit you are listening original to. High spirit in Ankasani. Amen and amen. Amen and amen. Amen and amen. Udru brama ya woni se wo pedi fo no wode ne nsabo fo ma ho paye. Yes, Men Lord. fio baye. Sa kasa we yenka no radio so. Yes. Yenka no TV so. Because mujidie nru ho. Yes. Hallelujah. Amen. To aso come. Aduano nso no. Kwa Na afuru no nko ano ba ne nkyɛn ba bisa ne sɛ. na fowura ne nko ne ba ne nkyɛn bebusa ne sɛ ɔma wɔ mu kodua ne bebusa ne sɛ Owura. Anya abapa na wugu no wafuo no mu. Anya abapa. Na wura boni di. Kwesi. Mame anya abapa. Yes. Hello. Hi. Amire bi atwa me na ho odin. Na nya abapa. Na abapa. Brahma no obeware wo no, wanka I love you. Okay. Wanti I love you. Okay. Nipo na wo so bon wanka so obeye. Okay. Na afa de de. Afa de de. Boni afra. Afa de de. Boni afra. Obi ntin ho ase o. Jesus. Obi ntin ho ase. Obi tie bi samre ya wontin ho ase o. Yes, Lord. Obi ntin ho ase. Jesus. Obi ntin ho ase. Jesus. Obi ntin ho ase. Yes, Lord. Obi ntin ho ase. Eno na me kire wo mu no. Yes. Ma me no na me kire wo mu no. Obi ne guye. Yes. Obi ne guye. Yes, Yesu Kristo ka wo soro ahini ho asem. Ana wo kire wo bi nso asem. Enche se biribi wo wi ase. Yes, Lord. Enche se biribi ye dan. E wo wi ase. Obi ne beguye. Yes, Lord. Wasi wo wura yenti ase. Yenti ase. Aba ye kogu ye ne nia ye hunu no yenti ase. Yenti ase. Certificate uko school mi kiri ho ko school. Na obi di ne na yesisi nsuom wo sua de. Opese wo yeye, ma me na hwene ba school sese akora na wi school, certificate ni sifie, akora no so sifie. Ni oko school ko je ye no, esifie, akora no so esifie. Watro nursing, wakwaji nursing, watro nursing forms, was ye be freno, ye be freno. Jesus.
Amen. Amen. Why your passport? So what the betu koi? Passport no a enko. Wano so a enko. Say passport no wu. So passport no wu. Say wuye. Amen. Amen. For never be siame. Anopa ya. Obi 2 years. Amen. Amen. Mon pass abran tiene mame. Yes, Lord. Mon pass abran tiene mame. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Obi 2 years. 2 years. Yes. 2 years. Yes, Lord. 2 years. Yes, What's the mean trust? Me quite the house. Of our passport no one ko kwanese ma ho. Of our passport no one ko embassy. Of our yepe and odi wura sunsum dem a place of the deep. Oh yes. Edo. And then who ramwa who say you are entering the deep. Ora be edo. Amen pa. Amen. Mo pasa dance no to suma me nyankopon nsram. Hallelujah. Amen. Show TV no samre. Wait another one but yemo we we are yemo baako no visa na odi atu kwai obedru D4 ho no D4 say ma me hwe won nsem na D4 ka kire no say konkrata no connection man na wo ye no problem wo na epipa bempo bank statement no na problem wo ti D4 ka kire no say enam statement ni mu problem no nti okwa ne nsanka ti ofra ni nua wo yama no na se na konta wo yama ne se ma badi for high spirit ho wo se ko ade na ye no problem ewo statement ni mu omofra connection man no se eyampa Is straight. bon sema Jesus pa Amen. enti omo correct sa ade no ema no afi wo di tum na yemfrɛ wo mo yemfrɛ no oba ha wukuada bi ana me busa na sɛ opɛsɛ yɛfrɛ no ana ɔse an timi ma no yɛ akwankyerɛ wo ka akwankyerɛ no ma yɛ kama mintie wo yɛ den Eba cho yeduru aye kan na daddy say so pese e friend na onyi ono ankasa ne boto muska na on fan 23 so na o mun kotodwe na o mon paye ma no na me nu ye ne sa me nu ane ye ne sa na ye free ha na me kwa ye call de chem so ye wo ho no ma na ya friend ne se ade na ba no na mi dimrika na o si erade ero na me friend that nam say daddy ade na ye be kan ye na ba o no se me ka kire o. Amen. Amen. Tie oya akwankyerɛ da bɛn Ukwada na ne bae. ukwada na no bae oba ukwada red light mpaebɔ na anopapa ana ɔde sika no tu ne tire so bu nkotodwe ukwada na nwumrɛ ana yɛfrɛ no sɛ the documents no aba. Amen. Say ɛno na ekura no yi aya mo nsɛnde na mo mfa nto afidie no so a say wanya Canada French and English multiple visa. Amen. Amen. As a student visa no expire year by 2025 enti 2 years. Amen. Amen. Enti se si akura enne kura kasa wo kwa betumi akọ na wo te he den wo gide mo de ne ko na wo twi mu mo mfa no nko mam. Amen. Ebia no men hu bio osoro mo ho bai. Amen. Me da urade ase se Yes, Lord. wo ba ye no unya agidie na ne ayese wo bia wo ye Yes. na wo di sunsum no kwan so na nyame ahye ne ho animonyam. Amen. Omfa nko Amen. oduru Canada ho nso a Yes, Lord. Ewurade nyame ema nipa nyina hu se wayiw Amen. ko yeye Yes. demo Yesu demo. Amen. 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 Amen pa. Amen. So wahunu we dia. Me say be ye ama wahunu. Onia ono nsoso ono ai ata de la this week here. Amen. We oba ya no oba ukwada anopa. Ukwada nwumre aninsaka. 4 p.m. Oba 7 a.m. About 4 p.m. na nipa yem frɛ no na frɛ no. When so they are for so many years. 2 years. Ono dia ne yeba beboy. Amen. What the picture Africa na da dia ba say monyi picture no mo fa ni dance ya mame. Amen pa. Amen.
what picture free Canada but some money dance we are saying who say you're ready to me. Number is 053 433 1299 053 433 1299. So upasa wo sow seed, upasa wo to offering. Sa number we ya so ana wo betumi e de afade ba. Amen. Na me wie pa ye di din oma ye sande ma ni nyina din e ma me. Na me sra won da no. I bless them on that day. Me sra won sada no. Amen pa. Enyu free papa bi de wo se wo na adwo se every day wo be ye bi. Na wo de wo hunu no. Amen. Osuru nkasama. Ma hunu sada nsia no na. Hallelujah. Amen. Jankopo insira momodia na mo hwema me aka me 10 minutes. Me bo wi ba twotwo so me. Na urabani de efiri hen. Na urabani de efiri hen. Ko na waka kire won se. Na waka kire won se. Otamfo bi na wo yesa. Otamfo bi. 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 Oh, tra hoka se bribi ni ho. Yes. Yesu na kasa no. Was what tamfo bi. Enye say na me planning my brabo. Eye what tamfo bi. Enye say na me hwehwe me niema. Eye what tamfo bi. Otamfo bi. Yesu na kasa no. Ma yeti ase what tamfo bi wo. Jesus. Amen. Amen. So what tamfo bi asesa niema. Bra. Hallelujah. Amen. Number is 053 433 1299. Amen. Amen. 053 433 1299. Yentia dansie we mra yetia dansie we say bapea na afei ubetumi afre na yedi nkomo. Yes Lord. Amen. Amen. Yenu abemen aye hunu yi. Yenimuno. Amen. Amen. All per the Canada visa for so many years. I tell you how many years? 2 years. Ana Obaha Nadifo a year who to Mamma no. Yamiada Roma Yamano Canadian visa. Archer said, or your Canadian. Amen. Amen. Wachina Yameboa. Ube free Ghana, Yes. Wako Piemo Canada. Yeda was so I said. Then you toss me and you say, oh, yes, one day or no, Amen. Amen. Ne Obayana may say, Enkoha, and yes, say, then yes, say. Then it's GNT, Ablantia Wardinani. May I be tell us one call or coy. Yamateriana said, oh, Precope, oh. Omo de neko hospital kire se afede wabubu ontumi nante ti what healing nipa what healing. Amen. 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 Say ye nyina ye hwe hwenanim ye hwabranche nanim ye ni picture na wode bai say wakoduro no nso so this week yes this week yes Lord. Amen. Ono na bubu wo ji ho sorry ye wo de hwe TV no so wo be hunu say wo sorry prekope order si nurses for the doctors for agi obi ansem yesi kwanebra wo se doctor papa ya mama duro obi am ti heal mu ya mama duro two miracle oba ye nsa kan visa nsa so sa kan yaresa e de be bio na Awurade Nyankopon ye. Yes Lord. Amen. E de bio na Awurade Nyankopon ye de ntina wo to number ne 053 433 1299 egu TV no so sesia. Yes Lord. Eno ne me number a wo hwehwe me a onsa beka me anopa ye hia wo kronom ayongit pepa cho munya lines ni ready na afefo betumi afre. Yes Lord. Amen. Amen. Munya lines no already Sabri. Yes, Lord. 053 433 1299. Shut ni picture na da hono afa mama picture nye kese kakra bi ma me. Yes Lord. Aha hweso. Baby a odi adanse wa Ghana ha enim se wakoduru Canada. Yes Lord. Ono na wo hono. Amen pa. Amen. 2 years ni ana wode a pen visa. Emfie makum mienu. Ama na bamu obuo.
Shani already Yankopon ye. Yes, Lord. Aka for 6 minutes na be free ha. Me ba cho afei mama yempeke na afei ye ne atiefo ni nkomo. Me fi akra betumi akoso afre. Hello. Hello. Many one I can say. Good morning. Good morning. Me ba cho number we ya. Mekasama was so dim. Our Father, Jesus. Number we had a bit me so seed or offering new bibia. Hello. Hello. Yes, I'm anyone that didn't come on to pay. Hello. Miss Roman number I about coupe and she said we are a crabby about Hadron. Hello. Hello. You didn't come on I can say. Comfort me, Yari. Diana Yawo. Me who know me, Naomi. Okasa free. Okasa free doma. Doma hinkro. Miss Rama Wati. Ewo Yesu di mbɔ mɔden nebra. Our Father, Jesus. Also for the sun count. Hello. Me no one that can say. Me patrol your friend For you can say free. Make us a brasso. A brasso. You didn't come. Papa mensa kobe way any in peja. Bomode anopay misia and found an internet. Everybody Yankopo inshallah. Our Father, Jesus. Hello. Anyone that can say from the church. Because I feel Kumasi. Okay. So for me patrol, may you have fire for very 7 months in and right and then for this I do not to mention I was with to say in Suguno. I see you are crying same could be too. So what I will pay 4 days. What are my bumpire? I cry some incubator. What are my almost in Suna a goodness a cost guna or China Nana the Chinibia Colana same could be too. Our Father, Jesus. That means that here, I for the Yabon Bobby, offering yet to be what also Casama, we don't know. Hello. Hello. Me no one I can say. Patrona Mike, I say. Mike, any command pay? I jump patrol spiritual marriage program. Mike, who can say free? Sunyai, make a summer, but more than me and Shawat Sadiano. Netiwadia power, a cinema. Our Father, Jesus. Hello. Hello. Me no one I can say. Good morning. Good morning. Last year, December, Namia 11 September, I'm using but Obiamai. Obiamai, so you can be a crowd on bad and Okasa free. Ah, and you obey me, and obey Brawati. Our Father, Jesus. Also, Kasama. Hello. Hello. We don't want to say. Good morning. Good morning. Now, didn't say. Pastor, for me, Anna, you didn't command to pay. Pastor, you must say, Obia, the year you may behind me dying. You see, I did, you must say, between people. Oh. Also, what time for being yes, Anna Casa free. Bomodina and none of pay Brawati. Elohim, Yawakuna, my young gates. Our Father, Jesus. Hello. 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 Me no one I can say. Hello. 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 Me no one I can say yo. Nyami Islamu. Amen. Nyankopo Islamu. Hello. Hello. Network no. Amen. Amen. Yamra no aso awose me free ha na mishia na afei yedim komo sunsumu ankasa. Amen. Metamu no aso me free ha obekɔso atumi afrɛ won sabeka me. Bomode sa no pay behia. Yeguso a yeto offering